As I am a professional one by a may a Jew diampim you to am Tahabai Monoso. A Quabin and I am Boma Bujan, a Quabin and a Simprima Miss I am him, and a friendly comment to Bodasman backward before the down of a 222. And a friendly comment to Bodas will grant me why Nasa. I've soon flock at the charm you put to what you think of him. About for Korean and I'm a top Miss has a crime say to do. Or for Korean and I'm a real problem day to be a miss him. Me, professional, I'm my son, my quadribly, someone takrabobi or chamia, not cham takra. Na me na beti achi chide asmo na abobatra na wwa de me ti oso ayemi so konkra me professional me na me jando mani me ndom akwa agindom sem safada achira ndom ti da ya me so ndom me na me sisire kwabra fo dia kutu sa me tru anka ntu kwatani twade de ya me hwe sa woso wa bo no wesi ntwade na katawani tene yanko professional ma me nkan jo se me okwati ekrubo ama ko wa na de sha me da dem bi tu brand ni yi me na minisi siku abrafo dia kutu se mtinu anka nkota ni twede den be me na me mahu so wonu mbon a e mo nchen wona na e na obe ma so ane nke so be wabre mpoma akata mate me ko choka tati hu den impen fosi e na e so da e bia na de so da e ya no kram pen fosi na we ni so no na e de kwa ndem Nye na bia ne da yeso ndaye eno ano no ti na wan tum die ja ne yanko na jawo na o mprum empen fosi na we ni so na na e de kwa ndem minu eti ma menso si usia agwa moku amane hyade so we nkate wona awe yanka nkwe aka no ne ne kum dwene nkate mu duro ho minu eti ma menso se adikum so nchiri katefon eye no kra wa kani empen fosi ne odem finfin predable minu eti ma menso se aduani ba kwa mbo ama masida mana ko fa ekwan obiri konfo anoche ofa so de ko bam obi akobo otumfo amane na amfere me na me koje ban na wazi ko fa wakwabu ma wudi bika ko bodi kura amane de no di kuru be me eye no kra wa kani mpemfo se akomye na da na ofi obiri konfo anoche pen so emi ati ma men so se ebra obiri konfo anoche woni se bibi be fa na ase anko bosu ma prenu intile mpemfo ta asema fa kwantem class no funu obiri fa anoche emi ati ma men so se amane de madi nya geto me ho na o mi ye de o mane wo san aja amane de emi ati ma men so se wa ma wani anso waso paso kese birikwata wudi aya hu apitie aya basa no kra wa mo nya anso ade shipu a wo siputu so ye bo akokora tipa o di ma ti ba men so woni mo freni agro petu so no da ya hini no kra wo sha bo proyo kasa de se wo wani minu ati ma men so sa hini asoreba onu ani bu ni be o se de wa furu manko be po atwa hu ahia so wo ahu po a enye ni da ho a ne ye bo apayo no kra wa kani mpemfo se be po ba ja blanka o mo do mo nchem na ba furu no kre minu ati ma men so se ye pe opon kwa ko furu odwa no ma be po a ne nya da de ponku na ne so a wo tena ponko so kosa onku bi ma minu ati ma men so o tira ponko so na o tinta so gu anima e be gu so no kre obetuma hye ponko de na konsu ba wontumi ncha ma no no minu ati ma men so se na ntwesu ene ye kwase so nam ye kwase anam abo na ntwija no nam na ntwigu okofa no madamfo da na ntwi ma me wi e okoso no mai man se da na ye da bone nto mu nsifo ye no manko minu ati ma men so se no ye na ntwi no no ane ye semro abo na ntwi nim so obedi no recha kwasra so ekofuntum se so atata ngwe ndi no recha kwasra so didi na ntwi ho no didi ko tamnem no kra abo na ntwi so ama ne wide mu anya de anka so mobom tokuro no kra minu an wo ho ti ba men so se na ntwi no ma no nim no nya fi na ntwi no te da bia odi na chi no no kra pen fa na okum kokwata na dwon no ma ye de sra ye ndwanam se bia bru se bia nya de mumu so da ye no hu ase che na de se ni tirim an fa dwanam so kra ye de kan ade hye minu ati ma men so uma abedwade so ye wo de bibira wafu ye ketewa bi ni pensa nya be na twa no ho hia minu ati ma men so se adahun faso e bia ne nwa kotokodwe okodwefo wefu ma manambo an ya kra wi ahye no minu ati ma men so ye so fu Gabriel ono obu ni be o se so ni hafo didi kana ni ha ho ane na kwadwe di nkonim no kra wa kene kwankwa da bi wi fi ankama batafo di dade bo na sika ye ni kokose tiri wan tiri ho amfunu afi so ne maso takara bo nyina adwane asema eto abo kokose tiri ni tiri tutua ni tiri amfu sa asema eto kwankwa do bi ana sa de ndankan tiba tire minu ati ma men so asema mpanifo ka to 7 mo fa di difne no kra mpanifo sekan ye de kuma kwade na afi so na ye maso antakara bo nyina adwane minu ati minu kwame abrokwa obo mi chidom de o se so won so obi bada ne kono de ne ko adonfe ya be ho e misani haye no ansa na odi aso bobo kwatere kwa na makwade brensia ma otwa ne nsam bojabum onim hu bi minu ati ma me so se yemfa bobese hunam na zongoni abayo abodwese hu ha abotwa ni ntonhwe no kure se wo fa zongoni yonko na anya wo da no amfa ni chiri wia no kure wa keni na so mpemfa se nya da obetumi da ne ntwa ba me hunhun fu na ni bo minu si ma me so se na atakwe bo akodua akwa ne bu ni be oso ye kwaku wa den obedi dwuma doko no mpemfa se nya ado batan ni anya ado batan edwane ne kodusini minu ati ma me so obakwasia no twa kodu ko hye na ado empase no kure mpemfa se obakwasia na twa abe wonso wodi nsansini ba fie okwasia so no odi a wo kan de wo masidi nsa kwasia ni hwe kura doko na to ahye do nim sa aben wo no kwasia ko kefekire na wo tu de nso de man akro bi so banyan sika so we die enya nam onne obakwasia ko esuma so pobo besan ne badwam minu ati ma me so se
no kwasia esu di fina wo se gya na so na opayo wo kyerɛ kwasia dware akwada kra na etwa no ade kwasia ni ti so na guragu ɛyɛ no kra wo kyekyere nyama si so ba kwasia nso na wo pa ne mra na wan stress ka ho za nyama wa na wo bɛso wa ye dada kwasia ni aso ne fonton from ɛyɛ no kra kwasia dware ntia so mpire no fonton from da kosa ko ho aso da mancha kurim sa fonton from antas me medani fa due ɛyɛ wo me wo ho ti ma men so dua mu due e wo ne sina betiri so ɛyɛ no kra wa kene mpɛn fo se dua din finhyɛ bebre a kyɛn fa da ko ntene no ɛyɛ no kra wo ho me wo ho ti ma men so se aboa bia bedi madua na enyem yesu kokwa nse sika so wono na aboa kokwa yen kwaje ne sika nko drebu fu ko pan na betina kwaje ne sika abo drebu ana se onye bedim chempa na aboa kokwa se ne ho tan se nkra ne ho feche ne wadi asemadi fo aye no kra aboa kokwa de baba doctor so mfani si wanka so mfa ne kra na se doctor mu ahoma nyina kokwa ne mi ne dodo aye no kra wakene aboa kokwa sem tuntum ani nkyere se o hye bide kokwa so bowo enye de se nipa de aboa kokwa nam twapia so na kwa didi so da ne sa pro minu eti ma men so se bode ka me nko osi na dua ni so enso amansa na haba de bodo kono nkekere bode so we medi chabi internet bi na ade na metwa ne ho ahia no aye no kure minu eti ma men so su ko tu su obi gina makum na osi mani nsu mfa ho huru na ni so emisa nya ko na ni aye no kure mako sa wo sa wo sepu magu anum na mubon a wonte ne ya minu eti ma men so no de ne nsa asusu mako olunka ba ko no enye nwanwa so be ya mako di asa mako ahyehyɛ ya pa so abobi ne matim aye no kure se minu eti ma men so se ade to yafunu ma yemfa nsa nyu ye de bentoa wotite dwane bon ma yafunu de botwene ma wo sa wotite dwane bon ma yafunu so utumrika boni aye no kra wakene mpemfo se 7 periods bento onyi akwama sika na so turuma akase na ofa minu eti ma men so se kuruaba oso no aware de ware ontwem onware da na so ne atitiri ene twempran aye no kra mpemfo sa wale boni de fanyam suja na so ware oba boni aware ete se sen dada ye de abotre na etwie oba boni asem ka o se be ma no ebe na oba so no ebe ne minu eti ma men se biabru se bia nya do be fa wo yero da na to mo zuma bu fe bia na o kire se ne to kwan e be che na nim aye no kra anadwa asem ti anka ntonton so no ha se e boni mpire no ntonton so de de boni o kampa so ntonton pa na asifia akona fra ma bo no minu eti ma men so se fufu ayaba e wanu nyam se na nwam fufu akonta e bunu wadurom no nyankopon nam no so atemu da aye no kra wo ye fu ne yankopon huma nyi minu eti ma men so se afu dada mu nu ba ye fa do tirim aye